sɛ obi awu a na gya na ayi a wɔdeda no ahomakyea kɔpem anɔpa bɛyɛ nɔnkron kɔnnundu ɛma adɔfoɔ ɛba bɛhwɛ n'ani akyi twa toɔ ɛkyerɛ bi wɔ wɔma no ɛtwa adwadwoɔ ɛno no na ahenni deɛ mu no yɛka no dɔteyie eti amammerɛ kwan so no ɔhene na ɔhema ewu a yɛdi kan ɛyɛ dɔteyie no ɛde gya mu ne kwan yɛwie a na yɛapɛ ne nsi anan mu ɔhene foforɔ na ɔhema foforɔ aba na bɛdi ade na nipa korɔ no bɛwie a ansa na abusua ne ɔman no atena ase adwene ho kwan pa so ayɛ yie paa de gya ne kwan te sɛ nka yi mu biara na nka yɛkɔ siefunu no na ɛwie bɛtena ase a ɛno ne yie na ankasa no nti sɛ yie na ankasa no na yɛfrɛ no ayipa no ɛno no ɛnya nnuro so nti na no deɛ ɛyɛ na ayɛ kutu ayɛ bama na manfoɔ ka ho asɛm no ɛno no nyɛ yie no ayi kɛseɛ na ankasa no ɛbɛba so ɛbrɛ nya nana ahema ana musini na afei yɛahyɛ da ahyehyɛ da koro a ɛbɛyɛ yie na ankasa nti monhwɛn na asante amammerɛ no deɛ ɛba paa